Event organizer, paint bi wɔ hɔ kɔkɔtɔ ɛbɛbɔ so, wokɔtɔ ɛbɛka sɛ wonim dwam, ɛsiane sɛ obi bɛtena ho na wɔde ne ho ka na ɛka wo ho a, woanyɛ adeɛ ɛkoraa. Isaac Paint ɛwɔ emulsion paint, oil paint, DTM, semi-gloss, satin, eggshell ɛne flat. Ɛno da nkyɛn, yɛ waterproof paint, concrete sealer, stabilizer paint ne nyinaa no yɛwɔ bi ɛwɔ yɛ akakye na nipa a ɛdi ho adanseɛ, ɛsiane sɛ wotɔ na ade paint afebɔɔ. Yɛne yɛ paint ne fi koraa ka ho, watumi de adeɛ bɔ nsuo na ade pepa na ɛyi fi no afiri na aka paint no nko ara. Yɛwɔ Kurofrom Tips dan no mu, Kurofrom Tips dan no mu ɛhɔ ne yɛwɔ a yɛredi yɛ kui. Ɔmanfoɔ a wɔn wɔde kyɛm so, yɛnyi mu mfiri mu. Yɛwɔ Controller House de kyɛm so, yɛne kafam ɛna ɛbɔ so. Frɛ Dr Azeman anɔpɛ yi, 0243 97 57 56 02. It's doing, I mean, let's just be honest, it's doing terribly. Oh, not terribly. Well, it's when you, your inflation in your country, inflation in Ghana. I don't know the economy in the world that's doing well. Well, Tell inflation me in Ghana, where you are inflation in here. Ghana, inflation in Ghana. The highest inflation. Well, 15.7%. The Ghanaian cedi has fallen 20% on the dollar, the worst after Russia, which has a lot of sanctions against it. It's began to firm up. It has begun to firm up. And we're seeing the cedi systematically appreciating against the dollar. People still can't employ, I was just reading today, people in the hospitality industry that you're pushing so hard, having to lay their staff off. We've got taxi driver unions threatening strikes because of spiraling fuel costs. I mean, it doesn't look like a place that I want to go and put my money. Where will you put your money in the world today? Where will you put your money? In Britain? Which is suffering the worst standard of living statistics for over 30 years? Is that where, is that, is it? Oh, I think let's situate ourselves correctly. The world is going through very difficult times. Ghana is no exception. Nigeria is no exception. There's no country in the world that is escaping the ravages of both COVID-19 and also the impact of the. But what you need to look at are where are the elements being put on the ground that look beyond the COVID and beyond the Russian-Ukraine war. And I think you'll find that in Ghana, the recovery program that we have is one that is considered very credible, and it is what is going to give us the opportunity to come out of this period a stronger economy. And it is that future that we're looking at when we're attracting people. Let us talk about one of the structures that you say you've put in place, the e-levy. A lot of people are calling it a stealth tax on people who already are impoverished. It's a 1.5% tax on people who do business on their mobile phones. So if they use their mobile phones to send money or to... The digital economy, the mobile economy. Yes, but you're taxing people on money that has already been taxed. Is the biggest economy in the, is becoming, emerge, is emerging as the biggest economy in the country. And for a long period has not been, has not had any taxation at all. So it is important now that they also come into the net. Our country has Nka wɔn akoma nto wɔn yam, ɛsan sɛ sɛdeɛ meyɛ nkɔsoɔ hema wɔ Wasa Agorɔ Amanfi no, saa na mede nkɔsoɔ ne mpuntuo ɛde ba na nneɛma a ɛhia yɛ sɛ yɛbɛ support farmers, yɛbɛ support akuafoɔ na yɛbɛ support schools a ayɛ basa ne yɛne yɛn mpanyinfoɔ yɛ lobby with big men and big women and the investors around the world to come and support, especially our road and other things. Also looking to seek for school scholarship and other things. Ne saa nneɛma nkete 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 nkete. Nti mesrɛ mo, Ɔmanfi Central for delegate, ɛsɛ mo ka kyerɛ mo sɛ monka mo akoma nto mo yam, ɛsiane sɛ ame nipa nkasa ɛsika sɛ yɛnkasa bebree, na mmom no moba na moto ma me na mohwɛ sɛdeɛ mekaa sɛ mebɛɛ yɛ 70 nti moni me ronya keteketekete na mo nso mo sɛ bana meba no nsuo a ɛnyɛ no mɛboa na mɛboa yɛpɛ nsuo ama sɛdeɛ ɛbɛyɛ obiara bɛnya nsuo a ɛyɛ korɔgye ano, na afei nso yɛ sukuu ayɛyɛ basaa na pɛmpɛnfoɔ no aboa yɛ. Na schools no ɛsɛ ayɛ basa yɛsiesie ne yɛsan hwɛ computer lab ne nneɛma nketenkete nketenkete a ɛnni Amenfi Central na mmeranteɛ pɛ bɔ abɔ no yɛsisi park amoa bobɔ bɔɔl no bi ne ade nti nneɛma no deɛ dɔɔso na kate akorɔ titiriw akurafoɔ nso yɛayɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛboa akuafoɔ yie na yɛbɛ support yɛ farmers na yɛapɛ school scholarship ɛyɛ exchange programs around the world ɛde aba Amenfi Central ama Ghana man ne Amenfi Central nyinaa anya mfasoɔ na yɛ delegate nso no Yɛreba na yɛaba abɛboa mo na yɛne mo adwendwene ho haw ne problems ɛwɔ hɔ. Delegate ɛwɔ Amenfi Central, yɛba ama mo na yɛne mo abɛdwen. Ɛsiane sɛ delegate foɔ mo haw ɛyɛ yɛ haw. Nti I support the delegate and I'm here to support the delegate of Amenfi Central. Ne yɛn nyinaa yɛaka abom ne yɛadwene abom. Meda mo ase. Nka wɔn akoma nto wɔn yam. Ɛsiane sɛ sɛdeɛ meyɛ nkɔsoɔ hema wɔ Wassa Agona Amenfi no, saa ara na mede nkɔsoɔ ne mpuntuo ɛde reba. Na nnoɔma a ɛhia yɛ sɛ yɛbɛ support farmers, yɛbɛ support akuafoɔ na yɛbɛ support schools a ayɛ basaa ne. Worepɛ bi atɔ? Bra Agyenkwa FM. The Finance Minister Afia Kyeambro dua wɔ ha. Woba a, ɔbɛma wo Jismo Herbal no bi atɔ. Anaasɛ fa w'ani kyerɛ Trɛdɛ Junction, Trɛdɛ Junction, Ɔboase kwantempɔn no so na frɛ saa ahoma yi, 0244 78 18 35, 0244 78 18 35, 0549 22 6084. Wofrɛ a, yɛbɛgye wo so na yɛaboa wo. Lufart, Lufart, Lufart tablet ne ne suspension yɛ malaria atiridii aduru a ɛfiri Entrance Pharmaceuticals ne Tobinco Pharmaceuticals a wonya bi na sɛ wonom a ɛbɛboa paa. Sɛ malaria atiridie na ayɛ woɔ, w'anomu ato, wontumi nnidi, woapɔ so woapɔ so na ase kɔyɛ nhwehwɛmu, wokɔeɛ deɛ sɛ oo ɛyɛ atiridie na ato ahyɛ wo so saa no, mesrɛ wo nhwɛ benkum nhwɛ nifa, sɛ ɛyɛ pharmacy, sɛ ɛyɛ chemist, Over the counter medicine, wokɔ a di kan yɛ nhwehwɛmu na yɛmma wo ɛyɛ Lufa tablet a ɛno ne nnɛ yi aduro bɛn na yɛde ko malaria ne yɔnko ne Lufat. Mesrɛ wo no nom bi na ɛbɛboa wo. Wobɛte asi kinkom. Furniture KO aka ne mmrom castle yɛne wɔnom na ɛhwɛ anim na frɛ yɛ 0246 45 67 18 0246 456718 anaasɛ 0540 1248 52 Wofrɛ no a, ɛɛ, anaasɛ wofrɛ saa ahoma yi a, yɛn nso yɛbɛgye wo so. Oil Group Incorporated ɛne nnɛ yi wɔnom se Mountain of Wonders anya mfinhyia du. Hooray! Na abusua yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔ mfimfini mantam. Asin North abatoɔ mpasua no so. Yɛn nsɛntwerɛni Nana Tawia wɔ ahoma no so a yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ. Hello, Nana Tawia. Eh, hello, Nana. Hello, me nua. Nana, na apɔm bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom ahoɔden wɔ mu anɔpa yi. Fifi mantam so hɔ yɛ? Obi biara ne ho yɛ. Nsu firi asɔfo ano fi ɔbɛn yɛ. Mm, yɛde otwa mpo ase na wo so yɛna wase sɛ anɔpa yi ɛ wagye yɛ soɔ. Na mfimfini mantam mu titiriw ase nɔf ɛ saa berɛ yi twa mfonyin kakra kyerɛ yɛ yi ɛhɔ te sɛ yi yɛnya ne nteɛ sɛ wɔn tu anammɔn bi koraa vigil bi ɛkɔɔ so ɛ ɛ de botaeɛ ɛne sɛ nti a saa vigil night no ɛkɔɔ soɔ. Yɛ mu na meda ase. Na edi kan esiane me da ɛno akyi wɔ ɔyɛ Asen Beku a ɔyɛ Asen North Social Capital ne Asen North nkurow a wɔatwa ho ahyia no, me nua Ɔpanyin Ɔsɔmɔ ka kyerɛɛ me. Na ɛhwɛ nnipa bi mpempem na na wɔyɛ a ɛne na wopue abɔnten na wɔhyɛ kɔkɔɔ na tuntum, wokita wɔn kanea na ade, obi kita ɛɛ fankɛse ɔsɛ ayereba kanea, wɔkita wɔn nsam na wodzi twɔbɔ no a, ne nyinaa dɛ wɔdze kyerɛ ɔyɛ wiase nyinaa dɛ Ghana court baatan no adze so yɛ aboto gua a, afa hɔn mbɛhyɛ bɔne a hɔn dze wosi wɔtsena ase wɔdwen ho a, wɔnye court no nnyɛ adwen ndɛ anaadɛ ɔkyena. Hɔn ntsi na ɔyɛ Asin North anaadɛ Asin Apuei Mansin no mberantsɛ na nketseesia, mpanyimfo na mberwa, nketseesia, mberantsɛ na nkokorowa, hɔn nyinaa wopue abɔntsen na wɔyɛ dɛm no dza kakra no kyerɛ wiase nyina dɛ hɔn mbasiabaguanyi a wɔfrɛ no Onyimnyamnyi ɔyɛ James Gyakye Quayson. a ɔyɛ Supreme Court se wonyi ne dzin mfi mmarahyɛbagua egua no nkrataa mu no, hɔn dze papa no wɔtse n'ekyir papaapa, na ɔyɛ hɔn dzehyee mapa a etsifi nyim, abaako nyim, obiara nyim dɛ Gyakye Kwesi yɛ asɛmbuakunyi. Obiara nyim dɛ Gyakye Kwesi no ne papa na ne maame dze fi asɛmbuaku. Obiara nyim dɛ asɛmbuaku na wɔwo no. Obiara nyim dɛ ɔhyɛ n'abrabɔ ase wɔ asɛmbuaku. Ɔhyɛ no skuul ase wɔ hɔ ansaana Nyame yɛ n'adom ma oetutu akɛtsena aborɔkyman mu. Ntsi wonyim dɛ onyim dɛ wɔadze mapa na mma mma yɛ mmarahyɛbaguanyi no, ɔyɛ adze a ɔboa asɛmbuaku ankasa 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 nye Aso North. Ɔno ntsi na ehwɛ Aso North abatow hɔn abakɔsɛm mu a, Aso North mmarahyɛbaguanyi abɛgyinae a onya vote kɛse sen ɔyɛ Gyakye Kwesi. Ɔkyerɛ dɛ wɔpɛ n'asɛm. Wɔkyɛ dɛ wɔdɔ no, wɔkyɛ dɛ dɔ n'akoma ho, ntsi hɔn dze wɔkyɛ dɛ Supreme Court wɔaka no dze, Supreme Court wɔakasa, naaso hɔn dze papa no wɔtse n'ekyir ndɛ nye ɔkyena. Na ɔno na NDC amanyɔkuw mpanyimfo binom so bopue mu a, ehwɛ odododododoodo constituency mmarahyɛbagua mu yi, Honourable Lee Wanjema Napon, mber a wopue mu no ɔnye Asɛm Ananse Stein wɔkyerɛ hɔn dɛ hɔn dze wɔtse n'ekyir papaapa. Na mmarahyɛbaguamufo no, wɔnyi anaa daakye wɔnyi na ndɛ anaa dɛ nsa aka ho. Na ɔno ekyir no so no, nna Central Regional Chairman, NDC, ɔnye dɛm party fasta Rachel Kofi Asiedu, ɔse ɔno dze, dɛ ɔreka no wiase nyinara tse dɛ Central Regional NDC amanyɛkuw no, enyimrɛ bi daakye kwehyia Ɔyɛ Supreme Court se wɔyi ne din fi mmarahyɛbagua mu nkrataa mu no, wɔn dze ɔyɛ hɔn adehye. Hɔn nkaase bi ase dɔn kɛse, ɔyɛ asen nti ne nyɛ paa nye ɔyɛ mmarahyɛbagua mu ni. Esi wɔn dze wɔkyerɛ ne si ndɛ, wɔsi ne si ɔkyena, na esi ɔbɛyɛ a NPP fo ahyɛ ase wɔdze machines bi bogu ase mbrɛku, wɔbɔhwehwɛ kaar kwan na adze, wɔahyɛ ase dɛ wɔhyehyɛ roofing sheet, wɔahyɛ ase wɔhyehyɛ sɛkɛ a wɔdze dɔw. Wɔahyɛ ase wɔahyɛ aso aso wɔdze dɔw no. Wɔahyɛ ase wɔakyerɛ kɛse wɔ fie no n'adze no. Wosi wɔ ɔyɛ ne n'ase by election na Kumawu no dze, wɔdze wɔpɛ wiase nyinaa ahyɛ ase dɛ ase beeku aso na ɔfɛ dze, ɔyɛ adze wɔasɔw no pa na wɔbɛkyerɛ wɔdze si ekyir. Besi ɔbɛyɛ a, egua no a ɔyɛ NDC egua no wɔbɔ ho ban. Na sɛ NPP fo ayɛ hɔn adwen dɛ dɛm nyina ɔbɛyɛ a, wɔbɛhyɛ boot to boot, wɔbɛhyɛ boot to boot. Wɔbɛsɛ wo boot for boot. Sɛ NPP fo wɔ dua a wobotwa, wɔdze sa a wobotwa osiandɛ wɔnntsena ase na NPP fo nsɛm a wɔyɛ no wɔ ɔyɛ Kumawu no wɔmmfa bi mmfa mma Asen no. Na Asen Kwabofo dze wɔyɛ ebusua baako. Asenfo wɔdwen hɔn ho na nnyɛ amanyɛsɛm bi na mmarahyɛbaguamunyi bi n'asɛm a ɔkae mbrɛ yɛkɔ abatow wɔ 2016 ɛfa yɛn papa yi ho 2020 ano kɔ abatow ma mmarahyɛbagua mu yɛ asɛm bi nsɛm a ɔkɛfo no nyɛ asɛm yɛ a nyɛ ɛnyɛ amanyɔsɛm a nka asɛmfo yɛ ade baako a wɔkɔ akɔ yɛ mu nanso NPP fo de mpaebɔ paa ma NPP fo yi sɛ wɔde toto wɔde abɔ ayɛ asɛmfo mu na ade na wɔahyɛ ase na dɛm NPP fo kyekyɛ wɔde abɛyɛ aso wɔfa ma asaase ase de nti dua biara a NPP fo mu dua biara no ɛwɔ asɛmfo no dɛm dua no obotu ɛwɔ ɔyɛ aso asaase do. Nti ɔyɛ yɛ papa a ɔyɛ Asiedu ɔyɛ NPP, NDC regional chairman ne nsɛm a ɔkae. Nti asɛ mpanyin bebree na wɔba dwumadzi ase a wɔdze nsɛm bebree wɔdze yɛ dɛn wɔdze to gua na adze. Nti mo nua ebisam a ɔyɛ nsɛm a ɔpɛ mu ɛwɔ ɔyɛ bedwa NDC foɔ yɛɛ no ɔna yɛde ato gua no. Nana yɛnhwɛ adeɛ o. Yɛanya mfonyin bi a yɛwura Quayson mfonyin no deɛ yɛnni mfonyin. Na edin no wei yɛ James Joe Quayson Junior. Na nka yɛnim sɛ yɛfrɛ no James Gyakye Quayson but wei no yɛ James Joe Quayson Junior. Ɛ ɛ wɔhunu saa mfonyin no wɔ social media no so. Na ɛyɛ wɔn ankasa deɛ. Mo nua Jordan, dɛm asɛm no videos no ɔba abɔntsen no, yebisa mpanyimfo bisa hɔn dɛ, ana James Kwahye Junior a wɔaka n'asɛm yi, ɔyɛ Gyakye Quayson no nua anaa ne ba anaa dɛ no wɔfaase? Nna wɔse wonyim beebi a dɛm mfonyin no koraa wɔkɛfaa mu dze fii bae. Ntsi ohu dɛ naanom bi na wɔakɛyɛ wɔakɛhyɛ beebi na ɔayɛ editing bi, na mbom Gyakye Quayson wɔ nua kakraba bi wɔ hɔ a ɔno so use the same surname. Ntsi sɛ onyim dɛ Yano fi nna ɔahyɛ ase ɔreyɛ propaganda wɔ hɔ a, dɛm ma onyim ara dɛ Gyakye Kwesi ha na ɔatwa n'ekyir. Ɔwɔ mu dɛ NPP so wɔdze no kɔ court wɔ Cape Coast High Court, nso wɔdze no kɔ court wɔ Appeal Court, nso wɔdze no kɔ Supreme Court. Nna wankasa dze asɛm no to wɔdze no kɔ High Court wɔ criminal case ho. Ntsi nsɛm no a wɔkaa sii no dze, ɔwɔ dɛ onyim ara Gyakye Kwesi. Na munyim NPP fo wɔkɛfa dɛm nsɛm yi bae a, wobodu wɔdze ho dɛ hɔn adze. Ntsi ɔyɛ adze a yegu do a yɛhwehwɛ eh, pictures na ɔnenam abɔntsen no ho. Yoo eh Nana ne korakora me yɛmmisa o eh Yɛwura eh Quayson anyanya biara wate sɛ ɔno ara na NDC foɔ de no bɛgyina anaa bi wɔn bɛsesa no afei paa o. Me nua mɛka si do ndɛ na ɔkyena na ewimbir a yɛbɛka ho dɛ Akwankyerɛ NDC Central Regional Capital Wɔrekyerɛ dɛ hɔn dze dza Christ wonyim no, anapa o, ewia o, dza Christ wonyim no, wonyim bɔn a wɔdze ayɛ no. NPP fo, hɔn a mehyɛ bagua mu yi a ɔyɛ asɛm yi, hɔn na wɔkɛfa asɛm no dɛ 2020 yɛkɔ elections, obi akɔ akyerɛkyerɛ wiase nyina dɛ sɛ papa no nwin a, wɔdze no bɔkɔ court. Na obi make sure wɔdze bɔto fiadze. Asɛm yi na ɔbɛpɛ president edzi, ɔdze dɛm asɛm bɔto gua ma asɛm no so nsɛn no so no, NPP fo dze ayɛ edwuma no dɛ dɛm time yi. Ntsi ohu dɛ ɛsɛnhun bi kakra na wɔreyɛ. Na NPP fo so wosuro dɛ papa no ɔagye NPP egua no, wonyim dɛ ɔbɛyɛ dzen dɛ wobotum woehu dɛm seat no bio because papa no the way asɛm no ɔfa gye no to mu no wonyim no no na wonyim adze a ɔyɛ no ntsi wonyim dɛ kwan biara do woeyi no paa dze ɔbɛyɛ dzen paa dɛ dɛm seat no ɔbɛkɛgye NPP hɔn so no bio. Ɔno ntsi na 2020 mmarahyɛbagua mu no a ɔno so dɛ asɛnni a ɔsɛ president wɔ ɔyɛ NPP dzin mu ɔdze bɛto gua dɛ sɛ papa no nnyi no a ɔbɛma sure dɛ adwuma bɔkɔ ase ma dze system na NPP wɔakyɛ papa no enyi dɛm time yi. Ntsi ɔno dze ɔno enyim ara nye dɛ ɔyɛ hɛn papa yi ɔno na NDC foɔ yi wɔnye obiara aka ho na akɔnkyerɛ NDC fo central region hɔn so wɔn ani. Nana Tawia yɛbɛda ase anɔpa yi sɛ wagye berɛ ne adagyeɛ na watwa mfonyin de akyerɛ yɛn. Na yɛn bia by election no date bɛyɛ a ɛna wɔn kyerɛ sɛ ɛbɛkɔ so ɛwɔ Ase North. Nana se. Na mebisa sɛ date bɛyi ɛna abatoɔ no bɛba so wɔ Ase North. Mo nua sisa meke se Nyimpa ebien a esian tum kitsa hɔn nsamu, wɔyɛ Speaker of Parliament na Electoral Commission. Ntsi sɛ meketse Electoral Com eh, Speaker of Parliament wondeclare afe no waka. Because Supreme Court ase sɛ ɔdze eh, Speaker of Parliament no ɔyɛ announcement wɔ Parliament na ɔdze official wei dze ma Electoral Commission. Ntsi Speaker of Parliament no nyɛ dɛm ade no dze, gyesɛ bi a Nyame yɛ adom on the 6th of June na Parliament wɔresume a, na sɛ Speaker bɛka n'asɛm a, ɔka wie a Ansa na Electoral Committee nso wɔahyɛ time a wɔde akɛyɛ ayɛ by election no. Enti sɛ Parliament de wɔasɛte nti ansa na yɛwɔ time a wɔde akɛyɛ dɛm by election no. Mo Nana Tawia Nyame ɔnka ho yɛbɛda ase sɛ anɔpa yi wagye berɛ ne adagyeɛ na ade afa adesua no mu no ɛɛ yɛkɔ anim biribi ne yɛnte ase yɛbɛba wo nkyɛn bio Nana Tawia ɛna yɛne no akɔdi nkɔmmɔ no ɛɛ Nana. Ɛdeɛ na. Yɛakɔ Asin North. Ae, yɛakɔ aba. Mm, me deɛ me meda so gyina hɔ o. Saa. Sɛ Ghanafoɔ ma by election ho hia wɔn nkyɛn general election. Mm. Me deɛ me gyina hɔ nnɛ me gyina hɔ kyina. Ɛno deɛ necessary. Ɛno na ɛbɛboa yɛ yi. Mm. Nea yɛ deɛ. General election deɛ nfa hwee ma. Nea yɛ deɛ ɛno deɛ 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 woka deɛ dua na ɛyɛ nokorɛ. Sɛ woyɛ Ghana ni Sɛ na ano yɛ wɔn eh, Kumawu deɛ ɛbaa so yi. Obi aka sɛ Kumawu deserve better, wɔnya mpuntuo ɛyɛ. Saa. Eti wo ya sɛ wohwɛ na wonya mpuntuo a, sɛ nsa na wogu a, gu nsa sɛ by election bra wo mpasua so. Sɛ woyɛ Muslimini na woyi apayɛ, wokoto a, bɔ mpaeɛ sɛ by election mmra wo mpasua so. Woyɛ Kristoni, yɛhyira wo, yɛhyira wo, sɛ Awurade ei, Sra me mpɛsua yi ma by election mbra. Yɛyɛ ne saa yɛwie. By election no so kwan ɛbɛfa so ɛbɛba biara ɛnya ba. Oh sɛ wɔyɛ deɛ yɛn nkaa sɛ. Ahaa kwan ɛbɛfa so a by election bɛsi biara. Gyakye Kwesi deɛ sɛ ɔwɔ hɔ na by election aba. Enti obi nso so ni hɔ na by election. Whether the Jonah swallow the shark or the shark swallow, there was a swallow there. Ahaa there was a swallow there. Ti ɛno deɛ. Nti Ghanafoɔ mom yɛnyɛ adwen o, monyɛ me nyɛ adwen sɛ wopɛ mpuntuo deɛ a, pray for by election. Da no na mebisa kuro bi, na mebisa sɛ, ah, ɛno koraa ɛhyɛ Asen North ase anaa? Ɛ, Asen Akorɔpɔn ɛrekɔ Ɔdaa kwan. Adua na ɛfiri tete santene no, me yɛwoo me a, me, m'ani fii wɔ hɔnom sei deɛ, ɛkwan no sɛdeɛ ɛteɛ no, Saa na ɛteɛ. saa na ɛteɛ, mfutukwan ara, na ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔn nso to aba o. Asɛ wɔn deɛ wɔn nka ho bi. Ɛna ɛyɛ kwantempɔn kɛseɛ a, kyerɛ sɛ nka ɛbɛboa paa ma kɔ ne ɛkwan a ebia wokɔ ɔdan bɛkɔ akɔnwanwan no, nka ɛbɛboa bi. Mebisa no yɛse wɔ wɔn nhyɛ ase not ase na mese ei neɛ neɛ wɔn nyere wɔn mpaebɔ na nka wɔn nso deɛ asi wɔn nya bi. Ɛsiane sɛ sɛ hɔ no mennim deɛ ɛbɛsie Bɛsie. ama wɔn anya kwan no bi. Mennim bɔne a wɔn ayɛ. In fact ɛha adwene o. Gye sɛ wɔn wɔ MP a nka wɔwu. Ɔmo no sɛ ɛyɛ Asin Central deɛ a na kyerɛ sɛ Kennedy Ɔhene Agyapong. Hmm? Sɛ all die bi die. Ewuo bi ayɛ owuo. Eti mi deɛ sɛdeɛ yɛka no sɛ kwan bi a by election bɛfa so ɛbɛba no. Ɛyɛ ɛno ne yɛpɛ. Ɛno ne yɛhwehwɛ. Sɛ ɔman no adwenbɔne wɔ politicians ne tirim. Ɛna politicians no adwenbɔne wɔ wɔn tirim no Temanmufoɔ yɛasua wɔn nti yɛso bɔne aba yɛ tirim. Ah, wonnye nni sɛ adwenbɔne wɔ politicians tirim? Oh, ɛwom. Ɛno deɛ ɛwom. Ei, na da no papa yɛ asɛm. Da no Kojo Oppong Nkrumah asɛm yi a wɔka, me deɛ ayɛ asɛm a da bi ɛda me tirim a, me werɛ mfi da sɛ ɛba sɛ politician repɛ tumi a. Ɔbɛtumi ayɛ biribiara bi. Saa. So wahu? Enti no, ɛyɛ asɛm a ɛnni kwan sɛ yɛfa no traa. Enti sɛ wobɛtumi ayɛ biribiara bi de apɛ otumi, Wo bɛ use me afa me me so ara de apɛ otumi na awie a wayɛ me punching bag ato m'atwene Na deɛ sɛ a. yɛ a na ɔmo si sika ni hɔ. Ɛneɛ wo nso so wo bɛ use politics Opa opa ɛde ayɛ opa ɔmpɛsoa opa yɛ wɔ ha bi. sɛsi yɛ yi ma mpɛsoa sofoɔ bi nka sɛ ɔmo hia nsuo yɛ bɛka sɛ sika ni hɔ bɛ sɛ ba election ba sɛsi yɛ yi a Yɛkɔ Sika akɔto bɛba. sika agu. ah yɛ a na ɔmo nkɔfa sika no hɔ yi Sika bɛba. nti meka kyerɛ wo sɛ politician bɔne wɔ ne tirim. Sɛ ebia ne sɛ ɛhɔ akwan na ɔmo nyɛ ɛho adwuma but of late Machines gu Na so meka kyerɛ wo ɛyɛ. sɛ. Ɛ Kumawu machines no afiri hɔ anaa? Sɛ da no na Yɛbɛsan ɔsɔfo akɔ ne baaka na akɔdi ɔse nkɔmmɔ. ɛyi ayɛ sɛ dame o sɛ ɛyi ɛ ɛ Esisim. saa esisim wɔ baabi wɔ hɔ nom a ɛkwan no But baabi na wɔ ɔka hɔ sɛ that very day no anwummerɛ a ɛbobɔ aba no wie koraa deɛ na machines no ya bebree afiri yasesa kwan no so. bebree ɛna na aka. Enti ɛwɔ sɛ yɛ follow up. Wɔn se kwan no bi ayɛ short sleeve. Ɛntumi anyɛ long a, Ah, ne kyerɛ sɛ ɛkwan ankɔ no deɛ ankosi. Sɛdeɛ mayɛ m'ataade yi saa na anwummerɛ. ɛbɛyɛ. Ebi nso ayɛ three quarters. Saa na ɛbɛyɛ. Enti sɛdeɛ wobɛnya no biara na wafa no saa. Awurade hu yɛn mmɔbɔ. Na bibini deɛ ɔbɛkɔ bonsam gya mu. Wo saa bɛfiri Ghana koraa deɛ a, ah Nana. Na wato adwene mu. Ɛha ho. Ɛ pressure no so. Wonim sɛ nyaatwom na ɛku yɛn o. Nyaatwom nti. Ɛ na wɔn sɔfoɔ yi a wɔn wɔ preach wi wɔyɛ NDC ni wɔyɛ NPP sɔfoɔ. Sɛ wɔyɛ NPP sɔfoɔ wɔyɛ NDC sɔfoɔ nyɛ no na ɛha adwene o. Ɛnokura ɛwɔ mu wɔbɛka no. Ɛno ne problem no. Ɛnokura ɛwɔ mu wɔbɛka no. Ɔnka. Ee wɔka a yɛanhwɛ yɛn asɔre dan koraa yɛbɛtum. Yɛanto mu a ɛbɛ set no up. Sɛ na ama asɔfofoɔ no nyinaa ntumi nka nokorɛ Wɔn no o. nyinaa, wɔn nyinaa bɛkɔ nsa. Ɛ Methodist sɔfo, Pentecost Roman. sɔfo, Roman sɔfo, Basere. Anglican sɔfo, Basere Christ sɔfo, Apostolic. ɛ Christ the King. Assemblies sɔfo. Seesei no, ɛnneɛ wɔn a wɔbɛka sɛ wɔn deɛ wɔn nto no deɛ, Church wɔn of wɔn mfa Christ. wɔn ho nnyigye mu deɛ, sɛ ɛnneɛ wɔn ho asiane. Jehovah Gye Witness. sɛ Yehowafoɔ sɔfo. Ɛɛ, wɔn deɛ sɛ wɔn ho asiane, because ɔno no ɔnni obiara fa. Enti nipa. Yehowa sɔfo, Deɛ ayɛ deɛ. ɔno sɛ ɔbɛsi. Sɛ ɔbɛda Ɔnyɛ n'asɛm. Ɛmfa ne ho. Enti wei ne ho asiane wɔ hɔ. Ɔho. Ɔbaa ho. Ɔhu ne sɛ wɔn wɔn nyɛ Kɔfɔ nkɔfoɔ dua asie flowers wɔ sɛ deɛ mede woyɛ. Ah. Eii! Ɛno yɛ anɔpa na ɔde ɔde woyɛ anaasɛ awiabɔ a? Awiabɔ deɛ ɔboto o. Ɛberɛ bi ɔmfa anyɛ hwee. Wanyɛ hwee. Kɔfɔ dua flowers wɔ sɛ deɛ mede woyɛ. Eii! Deɛ mede Ɛyɛ dua. ahometesɛm o Ghana. Nti Nyame te ase. Ɛ ɛ Kwabena me problem baako yɛ sɛ na mampanin se Restrictions bi a covid 19 nti yɛde baa Ghana no, yɛayi afiri hɔ. Na covid 19 levy ɛ? Ɛna ebi sei sɛ waka saa deɛ a, wɔnyi levy no mfiri hɔ. Oyi ba. Ɛwɔ sɛ Wɔ oyi. covid no na ɛkɔfaa ne levy no Levy no baeɛ. baeɛ. Ɛreba na de ne ntansa nam. Yes. Enti sɛ aba deɛ a. Yɛ easy restrictions no deɛ ɛwɔ sɛ ɔno nso Ebi nso kyerɛ sɛ kɔ. Ɛboa. Ghana hia sika. Ghana hia ɛna ɛna ayi yade foforɔ bi nso bɛsan aba. Yade foforɔ no ba wɔn de ɛno nso bɛba abɛka ho. Yade foforɔ bɛba. Enti yɛ yɛpɛ sika to yɛn Oh ti. Nana Ama asɛm a ɔka no me ne no yɛ adwen. Sɛ naano yɛte hanom ɛna wiase nyinaa wɔn a saa yareɛ yareɛ ba pandemic pandemic sɛm no wɔn tu anamɔn hwɛ sɛ ɔman biara bɛyɛ okay wɔ ho no wɔn bɛkaa sɛ foforɔ nam kwan so Wɔn a sɛ baako bi ɛba deɛ ɛɛba. gyae. Ɛyɛ sika na wɔn pɛ. Na sɛdeɛ yɛtwitwi Wonim yɛn sɛ no. scientist no ho Wɔn yɛ mmiɛnsa, scientists no, ɛna pharmaceutical companies no, ɛna millionaires na wɔn wɔ wiase no. Make billionaires. Billionaires. Saa nkɔ yɛsɛ yɛnya the first trillionaire. Mani ɛni ebi nti dɔ ɛwan ya. Me boy na na. Ɛna na di dololi. Papa ti sɛ. Di dololi South Africa ɛdi ɛwɔ ne South Africa. Amazon o sɛ wa. Ɛyɛ Amazon. Amazon o. O yɛ sure. Bibi bibi sa. Ee bɛyɛ me boy na na ano na me yɛ ne research no. Enti ɔmu na ɛka bom. Invert nneɛma. Sɛ ɔmu pɛ sika. Te scientists foɔ de wei ba. Na ɔmu a ɔmu yɛ nnuro no ɛyɛ nnuro. Na ɔmu a ɔmu wɔ sika no de sika no pushi. Obi abɔ ne wiase. Ɛti na ae. Ɛyɛ sɛ nyame wiase nda wabɔ ato nipa na ewuru. Deɛ ɔwɔ sika wɔ Nipa na hɔ. ɛkyerɛ sɛ nhyɛ. Deɛ ɔwɔ nimdeɛ no wɔ hɔ. Ɛna deɛ ɔbɛyi Aduro no aduro nso nso so wɔ ɛwɔ hɔ. hɔ. Nti yɛde aduro na ɛbɛka aduro abɛnya yadeɛ Yɛ yie. ae. Na yɛde aduro wei asɔ yadeɛ Yɛ yie so na sɛ Antidote wɔtumi no wɔ baabi na. abɛ wate aseɛ. Wonni laja o. Elon Musk na meka na ɛnyɛ ɔno a. Mo ho bɛpopo. Hwan mu a yɛ. Enti no yɛmpɛ sɛ deɛ COVID 19 de baeɛ no asɛ yɛn ani tututu yɛn nsam na ebi bɛsi bio. Enti wei sei no sɛ yɛanyi yɛn mfiri hɔ a na kyerɛ sɛ da hɔnom a yɛreboaboa no obiara mfa ne nsa nka o. Nti levy no Yɛ. obiara Wɔagyae nyi. eh, COVID 19 levy no obiara mfa ne nsa nka. Hwan na ɛmfa ne nsa nka? Obiara mfa ne Na nsa asa in advance deɛ agyegye no Mete koraa. Oh, mete dabi, ɛda mete hɔ. nana ase a Obiara mfa ne saa nsa sika nka. no Nana yɛbɛboaboa ano mɛgyae. agu. Yɛboaboa no ato hɔ. Okay. Daakye asɛm nti. Hwan na ɛka kyerɛ mo sɛ yɛboa ano ato hɔ? Oh! Ɛda fa hene, ɛda kɔfɛsi bɛɛ mu. Ɛda fotoɔ bɛɛ mu na na ama mimi sɛ nni adanse kuru Na mu. na fotoɔ hwan na hwan na ɛbɔɔ saa ayi no levy no ɔde baayɛ. Ɛdɛ ne ada wapɛ kotoku a yɛredwiri saa sika no Ɛha nyinaa wo de na agu. ebi ni. Ɛbɛkɔ consolidated fund mu. Ɛnkɔ da mu nya consolidated fund wɔn na sika da mu. Ɛbɛkɔ Mesi consolidated wɔn fund. na si saa Nana me ne wo sika yɛ adwen. consolidated Ah, fund sika Ghana. da mu. Enti mo mo deɛ mo ntua mo ate Mo mo ni mo deɛ adanse me kuru mu me wɔn nkyɛn akontabuo Ɔn bɛba. sɛ ɔmampanyin abɛdi akyire sesei. mo deɛ mo ntua. Aban no bɛ replace textbooks with laptop Yes. laptops. Ɛgya Na laptops na wɔka ho asɛm no. Metie guy bi comment wɔ se yɛwu consolidated fund ni mu asan. Na sɛ nwura mu asa dada. Mu kakra ne wɔn kɔ wɛrɛwɛrɛ ni. Bɛwerɛwerɛ. Ɛna Dabi o dabi. laptops na ɔmo ka no ɛyɛ nokorɛ. O yɛ nokorɛ bɛyɛ. Ada bi o waka o obi nka so wɔn Yɛte kan. ho asɛm koraa sɛ Na akɛkɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ student Ɔmampanyin a abɛgye ɛwɔ akyire sɛ wɔnya se so textbook far ɛbɛyɛ 80% obɛnya deɛ. laptop. Bɛyɛ Asɛm na mo 80% deɛ. Wɔn Mo deɛ asɔpla. Ghana mo Ɔmo mo mpa supply. daadaa ho ala. Nti Ana mo supply mo mo One supply nation nkwadaa no one factory nsa ka. kyerɛ baabi a ɛyɛ adwuma akyerɛkyerɛfoɔ no deɛ obiara nsa aka Okay. dodoɔ no ara. Dodoɔ Na na ka ɛnyɛ nkwadaa mo no deɛ. nyinaa. Ɛna biribi sa sɛ mmea no a nkanea ni hɔ na ɔkyerɛkyerɛni no gye ne laptop no a ɔbɛyɛ ne dɛn Sɛ oyi na ɔtwe Abɔfra wie yi deɛ na na bi ɔde a- akɔ kurom akɔ charge. wɔyɛ dɛn Na ɔtwe wie yɛ weekend na ɔde aba ɛna kurom. bi kyerɛ Wate sɛ asɛm wɔ bi da. yɛ network yɛ system yi a network system yi Aye. Ekurom koraa na ɛda ɔbɛyɛ ne asɛm. dɛn Baabi ɛna wɔ bi hɔ yi. kyerɛ sɛ amanɔne koraa laptop wɔ hɔ Ɛnso ɛna textbook wɔ hɔ Yeah. Na sɛ Ɔho. textbook no ne sua yɛ simple kyɛn laptop no. Sɛ wo battery awu te sɛ deɛ yɛka baabi light no baabi network ni hɔ. Textbook no so deɛ ɔfa yɛ waflip. Ɔmampanyin abɛdi akyire sɛ Enti laptop by the no close of 2023 ɛyɛ Munya ɛyɛ dɛm ka na ayi teachers no nkɔlaa ne teachers hemfo na dɔɔso. laptops no adesua na ɔmo ba bɛsua no nko ara na ɛwɔ so anaasɛ obetumi agya da ebi foforɔ. Oh, textbooks textbooks no nyinaa Textbooks no na nko ara na ɛwɔ so. ya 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 yɛ Nti apart ya from textbooks compress no no na ɔntumi nfa nyɛ biribi foforɔ bi ɛyɛ abi. textbook Textbook okay. Na laptop no sɛ akwadaa no gye a na sɛ ɔn sɛ textbooks no wokɔ wokɔ school fɔm foforɔ no akɔ akɔgye bi wɔ hɔ nom a wowie school a wosan return ne ɛde kɔ. Eti sei no nkwadaa no ɛde ma wɔn mu a ɔmo wie Wie school school a a ne agye. yɛbɛgye. Anasa deɛ ɛkeka kɔ no deɛ saa na ɛbɛyɛ. Na ɔwie school na nye line. Oh, gyae wowia ne agye ɔn sɛ ɛno nti na mese ɛnyɛ possible na monsusu nha mo ho sɛ wowie school a saa laptop no yɛbɛgye anaasɛ yɛde bɛkyɛ dabi ɛyɛ ɛyɛ obo nafa property Aha, Ɛhɔ na mepɛ sɛ mi hu. nti ɛyɛ wo student no property Cause ɛɛ student no property so textbooks ahodoɔ deɛ na yɛgyeɛ no koraa mpere bi wɔ hɔ nom a wobɛwie no ɛsɛ sɛ ɛyɛ w'asɛdeɛ sɛ wɔde kɔ titiriw ne akɛseɛ akɛseɛ science na yɛ sɛ wowie afa Fa kɔ kɔ. ɛno nso koraa no wobɛwie no na ne gye na kɔ akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ nom ɔho eti wei nkoda ɛyɛ a wɔn hyɛ ase akɔ yi a ɛna yɛde firi wɔn so Kwabena mede asɛm ɔmo a nkɔm woka dada deɛ ɔmo gyae nya ka. bi Adeɛ a yɛde pɛ tumi deɛ sɛ yɛtumi ka ba yɛwi asɛ bɛyɛ adwuma no yɛ nti wo a wode ka nokorɛ wote asɛm wei a wote wo a wode wo nsa no nam ɔbɔdwe sɛ wo oh asɛm wei Bawumia deɛ wɔka asɛm a ɛbɛbɛ mu yɛn dawte no mate nti Mama nyame kyɛ asɛm ɔn sɛ ɔno digital man ansa na wɔbɛka asɛm no one village one dam ɛwɔ yi na wɔnim deɛ wɔreka oh gyae Kwabena wowɔ ha na wɔbɛka kyerɛ wo sɛ Ghana card worth more than 1,000 interchanges. Yes. Na ɛyɛ ampa. Nana ama mepɛ deɛ woyɛ no. Na nurse ma ne nka n'asɛm. Ɛyɛ ampa sɛ sɛn? Nana ama Boakyewa bɛgya asɛm no ahyɛ. Ɛyɛ ɛdeɛ na ɛnya nhyɛ me. Bɛgyae. Sɛ asɛm no korɔ na na ade tutu hɔ sɛ wɔn ti deɛ nti wo kyerɛkyerɛ mu. Wosere dɔnkɔ hwɛ ma a wante no nwom. Wodeɛ Ɛyɛ kyerɛ mu ɛyɛ mesrɛ wo. mawie. Kyerɛ mu. Gyae. Meyɛ ne aboafo nkato yi ma. Yɛba a mobɛsɔre akɔ sisi a. Wo yam ayɛ kuro anaasɛ emu keka wo, wohia Amuzu K. Wo yam tutu wo anaasɛ emu samfono wo, wohia Amuzu K. W'ayaase yɛ wo ya anaasɛ wowɔ afikyikuro mu haw, wohia Amuzu K Herbal Mixture. Ebi wɔ herbal shop biara mu. Frɛ 0247 77 67 43. Eii wansa wose wo wedding yi dze ɔyɛ butubutu ankasa wɔkeka ho. Mese Lufat na wagye m'aware yi o. Ei malaria eduru Lufat gyama wedding no wɔyɛ wɔ hospital. Sister woara imagine dɛ few hours to my wedding na mesiesie me ho mayɛ hyɛpɛɛ me nketse a wɔse me kun yar my husband is sick. Ei gyama ɔtɔɔ no do na abɛdze na ɔyɛ no. Wɔse ɔatest positive for malaria. Mewo na abɛn ntsi na wɔammfrɛ ambulance na wɔan. Hwɛ aba ambulance muhurui tsenaa ne bicycle do vum. Ei na ɔno ɔnnyɛ asenfom kakraba o. Nna ɔno kekrɛ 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 menye me wedding gown na me make up nyinaa santan That's right. nearest pharmacy ɛhɔ a na megye Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals fo wɔn malaria duro no a. Iyo, na ɔno wie na wankyɛr me kun na ogyina ne nan do yi aberante pa. Izɛ, na ɔno wo kun yi so ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a ofie w'ano sɔɔ de. Na ɔno dze ɔno a m'ano ne yɛ dɔw nɛ. Ngyegya wo ho ma malaria ɛnka wo nto dɛm. Lufat ɛyɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa edwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Foligo capsules ne syrup yɛ multivitamin foforɔ a ɛyɛ ma mmɔfra ne mpanyin nyinaa. Iron, zinc, copper, folic acid, vitamin B6 ne 12 ahyɛ mu ma. Foligo boa ma oxygen a yɛtwe kɔ yɛn mu no ɛyɛ adwuma yie na honam no nso nya ahoɔden a ɛrehwehwɛ. Foligo syrup dɛdɛɛdɛ a malt ne ɛwoɔ wɔ mu no yɛ ma mmɔfra. Foligo blood building nutrients nso wɔ nnepa ma mpanimfoɔ, mmirikatufoɔ ne obi a wayare a ne ho tɔ no. Yɛnka sɛ esi wie. FDA ahwehwɛ sɛ gyedi nkratoɔ yi mu agye atom sɛ ɛyɛ. Obiara rebisa ne da me shiva shiva ɔne me yɛn wɔn brodo mesi ɔyɛ alternate fatigue ne fever nso ɔne me with pizza mesi ɔyɛ alternate malaria n'anim general body pains but I'm free sake of alternate everything be alternate. Take off in be the ultimate, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue na headache, no alternate. Wager when I'm yow, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo yo yo, no alternate. Malaria fever, no alternate. Nimu fatigue na headache, no alternate. Wager when I'm yow, no alternate. Pastor na lawyer, no alternate. Presented for count, no alternate. Kaya yo you borrow them, no alternate. Mano mede, also no alternate. Yo yo yo. 101.9. Rose, frɛ ketra ne video ma ne bisa sɛ ayɛfra no ho hyehyɛ no ɛsi sɛn. Bra, wo nso woabrɛ mu o. Sɛ ɛnyɛ mma nko ne ɛkɔ aware yɛ brɛ. Wo yere wei deɛ sɛ wote w'ani hwɛ no paa. Ɛsi na yɛdi m'akyi so papa. Aka 2 days pɛ na wedding yɛ duru so ɛna. Hwɛ, gye cold relief tablets yi binom na aho ntɔ wo ntɛm. Na woatumi ama yere wedding kiss. I don't know. Cold relief. Cold relief. Pɛpo suro no kɔkɔɔkɔ. Ɛtumi a wɔn nketenkete. Wo tiri mu yɛ dududu. Anaa hwene mu sɔne nsuo anaa nso hwene mu asi. Cold relief. Ɛbɛ relief wo ama ho atɔ wo ntɛm so. Cold relief. Sɛ manhyia wo a, ɛnka mbɛtena wo ba wei ho saa nso ma wagya me hɔ akɔ. Aware so. Don't know. Wobɛnya cold relief for pharmacy bi a ɛbɛn wɔ mu. Atufoɔ nkɔtɔ Binko Limited, Kumasi Sports Stadium akyi, YF Borɔno no so. Telephone 051 389 66. Cold relief. Ɛ relieve me ntɛm so. Adusa herbal mixture ne Adusa herbal capsules. Madanseɛ nie. Ei, enti wokɔ Koku akyi nyɛ paa na ɛnɛ deɛ wɔsesa adusa hɛba nkokoa boaboa wode asa saa. Me deɛ wonim biribi? Ɛnɛ deɛ for once magye wo adi. Adusa herbal mixture no a wokamfo maa meɛ no oo manom adi ho adanseɛ. Me ampa ara kane no na me sisi na me tirim nyinaa twetwe me na me kooko yadeɛ nso teetee me yi. Menom Adusa herbal mixture yi ne nyinaa tu kɔ. Ɛnɛ mayɛ free. Adusa nnuro yi deɛ yɛtɔ no deɛ wɔnim na yɛnnye ho akyi. Ɛyɛ sisi yadeɛ ne kooko aduro kɛseɛ paa. Mise, ɛkwan so korɔ ne adwumaden bebrebe. Sɛ ɛnyɛ Adusa herbal mixture a, ɛnka mɛwu. Ɔdɔ, nnansa yi deɛ, woanya apɔmuden paa o. Ɛyɛ Adusa herbal capsules no no. Agya nie, ɛyɛ nokorɛ paa. Adusa nnuro yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, abaatan a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne wɔn a wɔnni mfeɛ dumienu. Kumasi, Atufoɔ ne atɔfoɔ nkɔ Adusa Herbal Centre ne ne clinic wɔ Suame Makuro, Goil Filling Station dan no ara mu, ne Suame Pentecost Asɔredan ho. Afei ɛnyɛ na ɛwɔ herbal shop ne pharmacy biara mu. Frɛ wɔn 0500 110 115. Adusa Herbal, m'adanseɛ nie. Mede asɛmpa no ba wo fie. Me nua, na hefa na wokɔ a w'ani abere wo ho sei? Koo, wonim sɛ anaano yi ara fridge a mekɔtɔeɛ asɛe ma yɛyɛ koraa mpo a ɛnyɛ yɛ bio. Enti mepɛ baabi papa a menya fridge papa atɔ a ɛbɛkyɛ ama me. Na wontee Alters Prestige Enterprise foɔ nka? Ɔmo nso ne hefoɔ? Ei, ɛneɛ mede asɛm asie o. Ɛhɔ deɛ yɛfrɛ no tɔ adeɛ na menkyɛ wo adeɛ. Wotɔ adeɛ a na w'akyɛdeɛ di akyire. Kurom ha deɛ, wopɛ baabi a ɛtɔn fridge papa a, ɛyɛ Alters Prestige Enterprise. Ɔmo wɔ fridge ahodoɔ pii. Sɛ wopɛ ketewa, kɛseɛ, ɛhɔ ne hɔ. Sɛ ɛyɛ table top, double decker, deep freezer, ɔmo san wɔ display fridge wɔ hɔ. Kyerɛ sɛ fridge no a grass wɔ anim a wohu deɛ ɛwɔ mu no, ne nyinaa bi wɔ hɔ. Ei saa a, ɛneɛ mayɛ me ho. Ɔmo wɔ gas cookers, rice cookers, blenders, TV set ɛfiri 32 inches kɔpem 65 inches. Afei air condition type biara, ɛne home theatres apapa paa, fan, microwave, ɛna washing machine nyinaa bi. Meka ne m'agya deɛn? Na ɛnam sɛ wɔn nneɛma yɛ papa nti, adeɛ bi a wobɛtɔ biara no, wɔma warranty san kyɛ wo adeɛ. Ei, ɛnneɛ wode asɛm asie me ampa. Sɛ wɔwɔ saa nneɛma yi nyinaa bi wɔ hɔ deɛ a, mekɔ hɔ seesei ara. Wɔwɔ Abrɛpɔ Junction, baabi a yɛfrɛ no Ship mu no, ɛhɔ ara na wobɛhu wɔn. Saa ara nso na Atonsu Agogo, wɔn ne Adanse Rural Bank na ɛhwɛ anim. Frɛ 0243 41 48 22 ɛna 0553 31 94 55. Arthur's Prestige Enterprise, Home Appliances papa paa fie. I get wings to fly, oh, I'm alive. Ah! Sɔre deɛ fa w'ankasa wode hoahoa wo ho o. Monhwɛ me skin ama mehyɛ ataare a memmrɛ koraa. Nyame nhyira Skin City Laboratorium, adepa na ɛtɔn no. Yɛyɛ hyper pigmentation ɛna hypo pigmentation. Ɛno yɛ yadewa ahodoɔ bi a ɛwɔ wedeɛ no ani a Skin City pɛ na ɛbɛtumi ayi afiri hɔ. Malesma, ɛyɛ nna nsu ɔbɛn a ɛwɔ mmaa anim, sunburn, awia ahyehyew, freckles, ɛne ne nkekaho. Ɛno da nkyɛn a yɛka biribi sɛ acne. Acne yɛ pimple a ɛba nipa anim. Ɛbi deɛ soso. Yɛwɔ ichthyosis. Ɛno te hɔnom sei na wode wo nsa ka wo skin no a, wo feeli sɛ skin no werɛwerɛ sɛ fish a yɛwerɛwerɛ ho. Tinea, ɛno yɛ white dot ɛne patches a ɛba wedeɛ no ani. Wobɛhu sɛ obi wɔ hɔ a ɔwedeɛ no ani no amunimuni sɛdeɛ yɛabubu plate anaa guiders. Ɛna keratosis, ɛno nso yɛ strawberry. Strawberry no akɔyɛ sɛ wodwa akokɔ a, sɛdeɛ akokɔ ho teɛ sisi mu nkadamnkadam no. Ɛna ɛwɔ anti-aging facial creams, ɛno siesie wo wrinkles ɛma nipadua no sanesane fɛfɛɛfɛ. Ɛneɛ sɛ wo se wobɛware, wo skin nyɛ. Ɛyɛ Skin City Laboratorium pɛ na mɛkamfo de ama wo. Ɛna ɛwɔ dry dark knuckles, ɛno yɛ wo nsa akyi ayɛ tuntum, wotumi hu sɛ obi ne colour fɛ paa nanso ne nsa akyi ayi no ama. Afei yɛwɔ dark neck, wo kɔn mu sei no na ayɛ tumm. Ɛna ɛwɔ severe dry skin, yɛwɔ severe oily skin ɛna damaged skin repair, w'anidaso asa. Ɛyɛ Skin City Laboratorium pɛ na mɛkamfo de ama wo. Facial and body waxing, ɛbɛboa wo. Sɛ wopɛ Skin City Laboratorium akyiri akwan a, yɛwɔ Asɔkɔre Mampong, Affordable House nhwɛanim pɛɛ. Frɛ 0248 93 6297, 0248 93 6297. Ɔbɛgye wo so, adwumayɛfoɔ no anim te sɛ. Wo yam ayɛ kuro anaasɛ emu keka wo, wohia Amuzu K. Wo yam tutu wo anaasɛ emu samfono wo, wohia Amuzu K. W'ayaase yɛ wo ya anaasɛ wowɔ afikyikuro mu haw, wohia Amuzu K Herbal Mixture. Ebi wɔ herbal shop biara mu. Frɛ 0247 77 6743. Abusuafo yɛda mo ase sɛ moatwɛn yɛn yɛagye adwadie nkratoɔ na nka mekyerɛkyerɛ nsɛm mu Nana Ama eh, wasere me hwerɛ ma no nti wante me nwom wama bo afu nti eh, Nana Dɛ bɔ krataa mu nsɛm napɔ so napɔ so wɔmfa ma yɛ tɛw. Yo. Asɛm no deɛ magya aka. Yo. O. Afia kɔ. Adɔfoɔ, yɛ mamakye mamakɔ aba biom de moba wɔ mpɛsoa so te sɛ dwumadie so na yɛde dɛ wɔbɔ krataa no mu mpɛnsɛmpɛnsɛmu na apɔ so na apɔ so tɛw ɛna de bere obɛyɛ sɛ suma du ntɛm na afei aduane bɛyɛ ne mboaten ase agye berɛ na wɔne abadwafoɔ abɛtena ase na nnɛ nsɛm a ɛho apa so no, wɔn aba abɛbooboo ho asomfoɔ a yɛde dɛ wɔbɔ krataa mu nsɛm borɔ yɛ me, the Finance Minister Afia Akyea Brodua, aka Mede Bewo, mene me nua baa Nana Ama Boakyewa, the Minister Designate, aka Mayɛ Pinti Pinti Light. Adɔfoɔ, Daily Graphic deɛ ɔbɔ krataa ne yɛde firi ase anɔpɛ yi na ahwɛ krataa n'anim hanom adoprema adodorɔba adɔgaagae ɛna wɔda ha yi na wɔkyerɛ sɛ COVID-19 bae, nanso Ghana Awurade di yɛn ho afofie, wɔbɛdi yɛn ho afofie saa ama yɛ sikasɛm agyina. Eti adeɛ na ɛbaa yɛ koraa na ɛbaa sɛ bɛhyia sikasɛm mu kena ɛno na nnɛ yɛhu deɛ yɛhu yi. Na ɛwɔ krataa no mu so ɛna ɔde aba sɛ non-VAT registered importers to pay 12.5% upfront. Eti mu a mokra nneɛma ɛde ba wɔ ɔman yi mu a montua VAT no, mo ho nkɔmmɔbɔ na krataa yi di aba. Akɔ kratafa ɛtɔ so 13 a, nsɛm no ɛwɔ hɔ. Nseesei yɛwɔ adwene sɛ woboaboa ho na wakɔ akɔtua sika bɛyɛ sɛ wɔhama bu pɛn 12.5 ɛna krataa no de aba. Na ɛyɛ Chief Justice foforɔ mampanin apaano a naano wɔkɔpie vetting committee anim ɛwɔ Ghana mmarahyɛbadwa fie maame na saa berɛ wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ contempt a yɛtumi de kye ɔmanfoɔ no, edu mmerɛ bi a na minim ɔhene bi na mewɔ sika na ade ne yɛde awurawuram na contempt ayɛ bogus, yɛmfa nyɛ hwee. Ɔse power of contempt necessary for justice delivery. Ɛyɛ maame a araba a seesei waba no ɛna ɛde saa nsɛm yi ato dwa. Nsɛm pii ka ho na anɔpɛ yi Daily Graphic de ɔbɔ krataa no wɔde abɛdwa so. Krataa a mafa mede ɛtoa so yɛ Daily Dispatch. Ɔno nso de nsɛm hodoɔ no ana aba. Na maame Chief Justice Mrs Gertrude Torkornoo ne nsɛm yi, contempt ho nsɛnsɛm yi anom, krataa yi de aba yi a ɔbɔ ho amanneɛ ɛwɔ page 2. Kɔtɔ na kenkan na nsɛm hodoɔ a waka akyerɛkyerɛ mu no, wɔn nso wate aseɛ. Na krataa mfimfini hanom sɛ page 11 ɛna wɔde Owura Alhaji ɛyɛ Bola Tinubu, wɔno ɛyɛ Nigeria mampanin.